Hallelujah. Adofo Nyankopon shall be brave. Say, and then so ne me ewo line yeso. Nyame yo kese no ntre wa hye mu. Na ne waka afa ho biara eno na emre mu. Ye mompaye. Odomfo eda wase ne so wo de yenkwa acheyen. Awurade wadom ye ma yetimi esua wasem yetimi tie wasem. Yetimi de asem ne keka ye ho aye kan sa ayeyi nka odin. Ye bompaye ne so se fo wasem nye ye kra Awurade. Ma yenti wase yo fe ne onyam hye ma odin kronkron no. Yeda wase bebre wo Jesus Christ di mu. Ene ya bompaye. Hallelujah. Odofo ene so ma Akwaaba de bauti asie senjumedi Yesu. Na ya fa ya kenkan semo no efi Ezekiel etie dia eduasa miensa na nchichi mu nson kosi enkron. Ezekiel 33:7-9. Odofo imantie Awurade asem. Yehwe etifi asem no a ose kɔkɔbɔ a yɛde bɔ obi a ɔnwɛn ekuro anaso ɔhwɛ ekuro so watchman. Ɔse wo onipa ba mede we si hɔ sɛ ɔwɛnfoɔ mama Israel fie. Ɛno nti tie m'asɛm yi. Tie m'anum nsɛm yi na afei fa bɔɔ mo kɔkɔ. Sɛ me asafo Awurade mebie m'ano ka sɛ obi yɛ otimɔdene na sɛ sɛ nipa no wu a na kyɛ sɛ saa na sɛ ebem. Hallelujah. Na afei ɔse onipa bɔne no obewu wɔ ne mumuyɛ mu. Nemom sɛ yɛnne nam hɔ ne yanka Nyame asɛm ankyɛ na owu a ɔwɔ ne mumuyɛ mu ne mogya ebegu yɛn so. Awurade ma ne mpare yɛ na bebi ebedu bia yɛntimi enka endi ne ho adanse. Yendi ne ho adanse. Emfa nkyerɛ afoforo. Hallelujah. Afei ɔse ne mogya no obegye efi yɛn a yɛntimi anka asɛm no ankyerɛ afoforo no. Ɔse batene nyina n'echi no nanso ne nyina echi no mebɔ mo kɔkɔ. Ese monnane mfi mo akwan bɔne no ho. Yɛyɛ nipa bɔne no ɔndane mfi n'akwan bɔne ho. Nye otim yeso peteku nam nnwan mu no Bible so ɔhwɛ n'akwan yi no ɔmfiri bɔne su no ɛso. Na sɛ yɛka kyerɛ nipa no ɛbɔ no kɔkɔ na wansan n'echi ɛmfi saa kwan no so a ɛne ne yɛayɛ yɛafɛ mu deɛ. Nti ne mogya ɛmbɛda yɛn so biom. Hallelujah. Ebusuafo ɛdeɛ na wesua efi Nyame asɛm yi mu. Onyankopɔn sɛ ɔde yɛn si Israel fie so awɛnfoɔ. Ɔwɛnfoɔ ɛnna. Ɔwɛnfoɔ ani da hɔ. Ɔwɛnfoɔ hwɛ sɛ de nyinaa ɔbɛyɛ alert na sɛ atamfo bi ɛba abatake kuro na nea ɔnwɛn kuro no ɔhu ne ntɛm. Ɔdɔfoɔ Onyankopɔn asafo Onyankopɔn man ne nyinaa ɛgye nsɛm. Asafo no wiase abɛbɛwura mu dendenden. Na ɛdeɛ ne yɛyɛ ɛde ma asafo no na yɛka yɛyɛ ɛfa sɛdeɛ asafo no dwumadi ɛkɔ so. Onyame afrɛ yɛn de dwumadi ahyɛ yɛn nyinaa yɛnsa maako. Na nnɛ ɔse wayɛ yɛn ɔwɛnfoɔ. Awɛnfoɔ a etwa sɛ egyina mu de nyinaa ɛma asafo no ɛma nkrankra wɔ asafo no mu. Ɛne ɔmo ɛka ho nyinaa. Ebusuafo ɔse sɛ yɛtimi bɔ saa kɔkɔ no a ɛne na yɛade yɛn ho. Na mmom sɛ yɛntimi ammɔ saa kɔkɔ no a yɛbɛgye saa nipa no mogya efi yɛn nkyɛn. Na mengye ne sɛ yɛn mu bia wɔ hɔ betimi ama saa anoyie no. Nti Awurade hu yɛn mmɔbɔ na boa yɛn. Awurade sɔgye bi wɔ yɛn mu mankanya bi mbra yɛn mu. Wasɛm yɛte ase saa kane na yɛyɛ sum. Afei abɛyɛ han Awurade mu nti yɛnyɛ han ma. Awurade boa yɛn na ma yɛ adwene mu foforoyɛ. Yɛtimi ayɛ han ma bebi ebedu bia han bɛtɔ hɔ na etimi atwe akra ama wɔ Awurade. Yɛda wase bebree sɛ ɔyɛ nokwafo nti. Awurade bɛyɛ ma na abradwene ne nte aseɛ so. Na Awurade adie no onyam hyɛ ama odin kronkron no. Yɛda wase bebree.
sɛ wayɛ yɛn nsa wahyɛ nkanya bi ase wɔ yɛn mu na yɛbɛhu yɛ dwumadie pɔtee a wode ahyɛ yɛn nsa ɛbere bi wobɛnya ne yɛn sɛ yɛnsɔre na yɛngyina mu no yɛakae sɛ yɛyɛ awɛnfoɔ. Awurade boa yɛn nsa na yɛtumi agyina mu ɛwɔ Yesu din mu. Ɔdɔfo Nyame nhyira wo na so aba ɛnnɛ nso. Amen.